yɛbaa hanom 80s ɛne yɛfiri ha 1994 yɛhyɛ school ase 1986 ɛwɔ ɛyɛ St. Anne's primary school ha ɛna school yi ɛtete yɛn ɛma yɛwie aha JHS 1994 na yɛ group no yɛaka ho abom yɛdɔɔso kakra na dodoɔ naa no ɛwɔ Amanami mu kakra bi na yɛwɔ ɛyɛ Ghana ha ɛna Kumasi deɛ metumi kora kan number wɔ Kumasi yɛ mu 6 yeah nti wohɛ mu a yɛn dodoɔ naa kɔdi di akyire ɛnɛ school yɛ adaroma yɛtumi anyini yɛwɔ alɔyafoɔ wɔ yɛn mu yɛwɔ adɔkitafoɔ wɔ yɛn mu yɛwɔ teacherfoɔ wɔ yɛn mu yɛwɔ anuanom bebree a wɔn apply other professions ɛwɔ mu yɛ yɛhwɛ a nea yɛduru no yɛntumi nkasɛ yɛda yɛn ho so wɔ abere a yɛmmu nkɔmpɔmma school no ɛmɛhwɛ baabi a yɛfiri baa ne yɛhwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ na yɛtumi aboa baabi a ɛwɔ sɛ yɛboa nti ɛnam so ma me nua ɛne ɔno ɔyɛ headmaster a ɔno nso ewieɛ no adekyerɛ na ɔno akyerɛ a ɛnɛ ɔba bɛyɛ headmaster ne din de yɛwɔ school ne din a yɛ Bashiru Shehu sɛ Bash anaasɛ Bash na yɛde to n'anim sɛ ɔmmra na ɔmmɛhwɛ school no mu na biribi a yɛho sɛ dwumadie bi kɔ so biribi a yɛbɛtumi aboa a yɛbɛtumi ayɛ afiri yɛn yaso ɛyɛ 1994 year group ɛde aboa school no ɔma yɛasonte nti yɛnua yi so bae ɛba bɛdi nkɔmmɔ saa time maame a no ɔgyina ha na ɔno ɛna kyerɛ yɛn agric yɛn yɛbɛwie JHS no ɔna kyerɛ yɛn agric na ɔacte as a headmistress ɛwɔ ɛyɛ primary school ha tɔ ne di nkɔmmɔ sɛ yes JHS no ɛka ho bato hwɛ mu a primary school no deficit no so nti ɛnɛ ka bɛyɛ a kɛnmoa biara ne ni ka nhyɛ ase mfiri primary school ha no mo a mobaeɛ moahu sɛnea environment no si teɛ nti na kyerɛ sɛ ɔwɔ sɛ ɔmo yɛhu nea ɛyɛ immediately ɛbɛtumi aboa ama ɔmo dwumadie nso akɔ so nti ɔmo a yɛhu yɛ no na kyerɛ sɛ ɔsɛ yɛso yɛtu ho anamɔ ne yɛpɛ ne yɛde ba nti yɛbaa yɛn yɛde cupboard aba yɛde dustbins aba yɛde teachers tables and chairs aba yɛabrɛ ɔmo ceiling fan ɛne chalks ɛna ɛyɛ paint a ɔmo ɛbɛboa ɔmo ma ɔmo nso dwumadie ɔmo di na ɛgya daakye yɛn mpanyinfoɔ a ɔmo ba bɛdi ɔmo ɛn so ɛna ɔmo tete ɔmo ɛnɛ yi ɔmo nso ɛtumi aboa ɔmo ma tete ɔmo ama ɔmo ɛtumi aba abɛyɛ mpanyinfoɔ na ɔmo nso abɛhyɛ ɔman no mu ama ɔman no nkɔ so ɛdi mu ne ameka sɛ mene group no president ne din de Akwasi Koka GMDB yes others no part no na ɛyɛ me dɛ yɛto nsa frɛ because dodoɔ na school no atete wɔn yɛto nsa afrɛ ɔmo na deɛ me dɛ nso na mu no sɛ year groups ne bi nso so ɛbɛboa school no year groups ne bi bladada yɛbɛda ɔmo ase ne asrɛ ɔmo maayɛ no nso ɔmo nso ɛbɛma ɔmo nso na ɔmo aba na ɔmo nyinaa aba abɛhyɛm bi mpanyinfoɔ sɛ wɔn nsom ɛne nipa yɛn nyinaa yɛba ne yɛsɔ school no ase na biribi biara bɛtumi awie pɛɛ ama sɛnea school no baabi ɛnɛ ɛwɔ no yi ɛbɛfiri mu na aba abɛdi mu na biribi ayɛ kama yo wedi kan no yɛde aseda ɛbɛma St. Anne's primary 94 year group ɔmo fa ha ɔmo fa St. Anne's a ɔmo de bɛwie school yɛda ɔmo ase papaapa esan sɛ St. Anne's sɛdeɛ na ɛteɛ no sɛ ɛyɛ nte saa ahokyerɛ wɔ yɛ so paa nti ɔmo aba abɛsɔ yɛ mu ɛde saa nneɛma yi abrɛ yɛn a ne ayɛ kan ne sɛ Awurade nhyira wɔ mo ne yɛnim sɛ nneɛma no nso ɛbɛyɛ adesuadeɛ anaasɛ ɛbɛboa ama asukuufoɔ mmɔfra no ɔmo tumi ayusu nneɛma no profitably ɛna deɛ ɛtɔ so nso yɛsrɛ sɛ aha na yɛwɔ no sisi ahokyerɛ wɔ yɛ so paa nti ɔmo a ɔmo ɛka bi ɛyɛ yie no ɔmo mmerɛm ɛma yɛn ɛna yɛfa saa akonnwa yi so ɛde ama other year groups no so ɔmo so mmra na ɔmo mɛyɛ yɛ mmoa esan sɛ sisi asɛ dɛm ka yɛ na ahokyerɛ wɔ yɛ so ama nea yɛyɛ biara no yɛnhu sɛ de yɛyɛ no ti yɛsrɛ wɔn a ɔmo mmra na ɔmo ɛbɛboa St. Anne's
Primary School. Yɛda wɔn ase paa. Theodora Amonu, Headmistress, St. Anne's Anglican Primary A.